said you wow. Who is so you? Aye. I don't want to anybody maybe mbe fanta kwa falling nipa no didn't talk about shishano. What can come over chumia? I'm catch anybody so why they were. Hey! So to cut your baby who are no one. About Kodano Catiboni Beframa, who put your to do. Excess and Catiboni will wear say your brapa, and Catiboni Betabusiamua. Ye dear be a babusiamia. I don't want to Boni da Brabani Wodini. I am a map of Bonecone. Quite if you can once you're no banner for Bebusa. Sabana for Samoa. About Kodano Catiboni, no, I bet you. No, to Montem. Sewa. Sewa. Uche wa se ni party ana wanchi ya. O ti anti mi odan me fa won so a. You come back so something. Mi odan. Wanchi ya me. Manchi ya. Menchi ya no, e de pa ne be ya ma. Ana mo to ni pa na me be mbe fanta kwa falling nipa no din to kwa be hihye no. Wo keka mo be chemo wi a. Ana ka che ni pa ne se wo mu ade me bo a. Aho me pem ho asem me dwene me ho. Ade a chia. Sewa. Ade. Weni amon sama oti krom ha wo ye no. Enche we wie ye beba. What is it? Weni amon sama oti krom ha wo ye no. Enche we wie ye beba. Hey! No. Wait. I dare you. Obinwe. Ade. Wait. Ade. No. Oh, conjure. Sewa. Sewa. I didn't know. Sewa. Papa. I didn't know. Papa, be na mo so. Hey! Abodamo. Oh, pakaw. Sewa. Papa. Bibi aye. Mejidi. Hey. Abodamo. Wabodam na ade o ka cha wa kwada akutu obetumi de me no wache adwene adi agolo wa ha Oh mama. Waja ena biribi asie na wo tiatia mu obi maju ya ba ya wache eya o cha na mo lo so ya biribi yawo Ha. sheye am hafu sheye o baba mi ana wo baba mi ana Me you. Oh, kwa koda mtie me. I can't enjoy my wife. Mama ni kwa koda. Ha! I will phone you. Hey! Kwendire Yabodom. akodo ya boda Say ya na we wo be kume. fanche hu fa firi me choko ake fanche hu fa firi me choko akodo nyame no mi enu ba no ha Wone hwan na wo no. Wone me. anya me no na wo no Me fam nse hunu femfiri wo so nko. Wone me na wo no. anya me no na wo no Aha na me wo ba we. It is sebi nti se dia se wa ye. Onipa wo da ha. O kekam. Minim se bibi ye no. Ya ba ya wo se hwe ye no. Na adidie mu no so. anu nti nya ba baba Ananom. kwendire anu nti nya ba Me ba na ne me ndai. So odi amame. sheye wache sheye na shabe mpere dia cha uti akonya cho obi a weti akonya cho akodo we ka hu ade aye ni mpere nu nie minim cha wo dia wa adwum papa bi wo tiri mu a wo ba ya am ya hu dia ya pa ba bi fa nafa Obodom. ya jo Aye ni mpre nu ni. E na odi asie mi amo mama ne. Yabodom. Sebe. Aboa na dane aboa na odane aba wi ye nyina o. na me hwe che ebi emu be cha chi ye Sebe mpani kan no. Ebi nsensin kan. Ya, asem ye didi agro. Sebe akwala da ho no nko atetiem. Sebe wenso onya akwala keto ne akase esoma ka no. No. Ye di ka ne na me no che da ye bi na wa chu a wa ya cha. Eti cheche we che na sha beto che wono. Ana ma hu cha ni ade no. Ya ade mu. Chu ahu. Ani ho de fa cha me.
acha me say oba ye no man kan hwe dawo ai ate say ona ba ba bia ye mfa mfa abaka hwe da me say sabi me penny se me hwe de se wa ye ya bibi ha no bibi dia ha no na me say wa fa bibi wo fo mu na adi ya ka sama obenya nyansa sama ka no we ya sama so ka tebe ti sabi adua de ni peti bi da otim akola ye say wo sa suban mu say ade na say ye ho ka say bibi anya no bibi anya ntu wani na ho me serew me ka kirew ani bre na me de kasa no ene ne kasa wo de oni ne mi mobo me onfa me nyewe ene ne kasa ni ehu ni nu agu ni mani mu ya na hwe ya dako wo de se kan be san fo ma me no mi enu nyina no wapam ye frifia what the make no o kwa tuna ahimfia wa no ma ya na ade ancham na ya na wo kwa ukoshia tu me ka ye kwa ka tu so pampa so wono yile kacha na wo dididu matam wo bu me sekun nyame kunu no ekun pa ben etutu awale na awale no awale ni ntu wale mi anya di ehia ni wo wura da mu ya yo amamre ante na ye kro asa yi dama ne de me nam ye ona ensem ha sawo na me dama na wanda ye so nyina ye basa chese ha dwen tino da makama mbebe srese kene ja enkasa na pamfon kasa nan ko mu me menya tumi ifa mu me ho ban na sada ye basa ni nyina nko na mnyama sudwe nan ko ye Pafu mama isi ade wo kwa chiri o so aburo so nana isi ade wo petumi o de be bo hu ban pafu na se mimi tumi ni bi na wo pa na se tumi ban dai bi wo de me peso tin me pepe kakra bi ketu bi me de be bo me hu ban ya jese na bi hu na me o me dai pafu nana Amenka assembly nchirawo. Nyame pesa mekache ne se. Ye nipa no. Ye nieme bi aye no. Etumi twa bre ye yankasa. Ya dwen mu ama ye de koda him. Eno na ya na bi no mukasa ne wani so ene ye de koda him. Memfa sam ketua bi nyemfa to ho nchirawo. Eti se ebia wakokum nipa bi bone na waye nse nipa ne ye wo hwe wokum nti wote ho a na wo yam hyehyew wo kɔ baabi bibi je twere onim se nipa ne saman na wo betata wo wo twa wani kuru bibi je twere no wo twa ehu bia bewura wo mu na wo hu se ade na amaye no de ne a menya nsunsu aso bi ti na bedane adwenwene atɔ so na onim amimi asa na ninchiro kesa me shunda na me hia ko obi o dai ka chem se man ka me boni amaya na wie ye nche beba e ma wie ye dai no de wo ane ai sa wonso dwini wa bra boma wa ye boni bi pen me bua ata ti sa boni no na wo dwindwino na wo de akoda yim nti onieme bi a wa ye a wa ufiri se enka emfata wona wo enso waye nti wo dwene ho se bibi betimi aye wana eno na ya wo de kokoda yi no na nye se ma honhum bi ene esenka ma utumi bi a wo tetwere na nka wayera sabi na nka ape na esanse dio kache mi se ntimi we baba no yera oda yi no nto yera na kamshoma yera oyera na ayera oyera na mayera yo se pie baby fufuro edi sieni akura na odie na timu dan so kan ampafu kama kuma toyi cho saada ye na wo susu na ebo hu na woni hu anjo waduru ha mepe motobi ama na wadi oda saada ye ni nyina no hu bi oda wada
Nananom nti woda na wada. Na Emma mtume kakra. Deɛ nananom de bɛyɛ wɔ wɔn nzanye ɔde bi. Matias nana. Saa da yɛ ne na wosuro nti a wodwane bɛyɛ. Ti nananom bɛma wo bibi adi. Woda wada. Da yɛ huhu bi ama wani so bi. Awie yɛ so ma. Saa. Aw. Saa. Nana ne yɛ. Nti me pagya me mu na magya kwan kakra na da ma. Yo. Kwan yo. Yejina nsiamu na nsio yire. Ayaye na nsio yire mana twawra. Ampa funa mi jina huhumo. Ahinta sembi antimi ahinta mi. Yejina nsiamu na nsio niri. Ayaye na nsio yire mana twawra. Okwanfo chana mi jina huhumo. Dada na ahinta sembi antimi ahinta mi. Adana hinta sembi antimi hinta mi. Mijina nsiamu na nsioni yo. Abosonfo ni nsiona yama na twawra. Acha adana na mijina huhu nti. Ya na hinta sembi antimi hinta mi. Ai. Akwada boni. Akwada ba ko. Ewiase boni nyina. Ushemibi. Afe na wuhu niema wani so a. Wani hu hancho waduru. Da bia ya na meka se. Otu bo botan a. Esan ba wa so. Ani awuye ya awuye. Ufri se. Asunsunsu aso no. Wan so ne beba. Wa wo so ne beba. Nese eba ne bedura. Nananom beye din. Ahwe. Ana. Mini. Amba fada unkoye. Oh, mitimi di uma chi ampa fo se wan pa fo na mitimi ka se me ba bia na wanya wo to ne bia mama. Oh, Debbie. Wasam na wodi baaye no. Eno nananom kasa se wo mo nhwe na wo nye bibi mfa ho ma. Yampa fo gase. Mo ya yo hu. Nya tumi. Ana mitete ona mo. Namda wase panifo du ana na mda wase. Nananom guso wate. Yo, Encho. wate. Wele men kokra ho. Yo. Na mi aso mi hia wa mesa to nkra wai. Sao. Wate. Dia na wa twen ache. Na bi nso anu yi aba. Meto nkra. Eno no, Israel. Samanhwe na manhwe bibi ya. Obofrei. Di asam kura be fa me so. Na dia na oba atampa so be yama ne ba. Hey nana. Nana no mani mo. Mo pibi na mo pa ba. Mifrewa enye boneso. Kofie. Misrewa. Sisi mi woni nafu. Ne pe wo ba, ne ni wo ho. Ne ware no. Mami. Sisi papa ne maka bibibia, papa ka mate asese. Sa na ejewa na pese wo wa. Ejewa so na Kofie anto ata na edwara ba mu. Eni etware na suwi. Kofie. Sisi wo betena kosi da ben. Mami, nkomo we be ya yintwa so. Yintwa so sen. Kofie mi twa so enye ye. Me da menna. Efri se onipa ade achi ade esam. Utu ana mo nyina na nyina na wu nyini. Kofie.
So one pet baby na anware anwo. Anje me na ntoto me na so afa ya nse machi ya. Kofi, ebe du no abakwara. Na nkwakora bere mu na akopa oba ase ne pe. Na makwa wa no Kofi. Anu nti na me kasa bebirebe nye hwe. Ami ejawana me do no. Na mere, sa wona wodra ajewa akora mpu na nne ajewa ni hɔ a. Ba foforo ne wa no. Ba foforo ne wa no kyerɛ sɛ awade de bebire hɔ bebire wo kwa awade a bi wa kwa na wo nnɔ no. Enso no ade akyi ade san ne tu anamo wo hu na wo so wo hwɛ no. Na wodɔ ne pie. Kofi, mesere wada. Wate, ajewa no sɛ ye twa na su. Enya ade obeba bieu. Wo mma bieu. Nti yine hodro no fa firi wo mu. Ne bɔ modena pa oba afoforo. A na ni da fam. Ne wa no mame. Kofi wate. Wate da me ka kire wo. Ye kan wo de hu. Ye kan wo de hu. Se we wo nyesa na wotie wo nyina na wo nyini. Ebe aka na wotiri nyina ye fitaa. Wo ne ho na ebe wo. Wo ni na fo ne pa oba bi wa ne mam. Wate. Mama waka mati. Kofi. Ni nso na emu na mu na. Kofi. Obi a mechira wade na ahwe meto sa. Me si hwe ase nso ni mu na mu. Sechiwa. Yes, I'm there some two in. Meet you. On the Sicilian. A Joa check. According to me, said over heavy. Tisia on some of our women, young cook away. And so send me to an amount to be bomb a bra. And Tion. Mbese me kache we say. Sinka obeti asi amami. Nanka mawaluwa. Kofi. The man can you. Aseme na kan za. Any kusi oi. Obi a menu ayonko gro keke na we dey fin. Fachem. Why, man can be a. Unse, Sisi na kwa yonkofo. Ndinka kaka no, oduni benyini. Tiso de wo hwe na wo mpemi, wo de nya hwe. Fachem, si man can be a fachem. Why? We dey ni kwan sa opa ho acho. Asem papa na woni me aka. So we woni se me secure me ndum komu ase me no obi a wo ma ekwem. Enti ne so ka asem ti ya kire me ase ni kwan se me ka se bi ase. Ti se woni wo hi asem ni woni besam ko ha dia. Kofi bi so mati waze. Sa. Sa, ene. Me kwa ko bo mama ne papa ma ne. Me ka che so oba amenya ni. Eye me ni bi se mu. What's your baby? So, Benya Bema, send a who can me. And in some BBC of my come was in a manage. Eh, since when yaji? Niaji, I say, or don't then share then you will be asa. Women will say, or do you your free young firm. And tin was what can I say, dear? And in Munimiano, Mina catch a mouth in Libya. Ombe mami da. Yele baba ya huandi. Why? Intimate my bomb money. Ah, kwa kacho mami. Eni yemkwa na mungo bomba mama ni. Mommy, more guy.
Ore. Asebia sekuru na bonti mo se man kwa sho no gabetom. Ayawo. Yeah. Wo na be chimi akọ soja no. Me na me kacho man so anu ma me ejabetom akora be hye. Ampafo. Mame. Achawo cheku esikuru enwa wuti we banko chanu a ejabetom. Betom mama me kora be hye. Mama, no na beti maso anu. Oh, ate. Na wuti we ye bibi wankuntu na techi emi ana. Me. Me de me sidan. Ye yankwa na me ye. Mama ye kwa ba o chana eju. So de no hu ase. Oh, ate. Mame. Chana eju ai. Mama, ho beti maso anu. Baby. Cheche kura. Edie ba chemunye. Se wampafu yi. Ajai. Wo ye bibi wankuntu na chi ana. Ana kudai. Akojai. Kodai we ye bibi wankuntu na chi diki ya me. Na cheche. Asadi ajaji ana na hako. Yo. Adwuma. Sasa adwuma na oye ne so abanfaso. Dia hia. Kofi. Ayede. Kofi so pese oye me ho ade. Na ni agye me ho. E pese oye me ho ade. Ozai. Me se. E Kofi adomako. Kofi. Wasi. Wa tomido. Entino animanimu ya pese ko ye me ho ade. Hey. Hey. Energy something. Sewa. Sasa manda tusu. Mentehwe. Tena me se bi adwuma no wonya bi asa. Afi no mama ku sasa. Ntige hwe wana atwa ne so no. Kamenya di bim. Kamefa me ko ana. Me se na me hu no so ho keka bia. Eno no sadwen kamena kamenya ma. Bibo. Wode ne kwadru so ana. Ne de hwan kwadru so. Na hwan asem ne kan Gofi. Wo nsanu adwuma ne so abanfa so no me de no kwadru. Na me gina ho. Me nsanu adwuma se me yisi akwan je wa ne firi ho. Ti de kan wa na ye ti kwan be na afa so antiputupuru. Kofi so be wa me nteme ho ase. Wa wo nsanu adwuma. Ne minima dro bi aso. Eno ana se me de me ho hyehye. Nti me kono woto mo bobo a. Kwa me Kofi. Na nkwa wutie. Aje wanti. Misro. Sho hoden. Ajiwa me ni se ye den ya na no be sade na ba. Ti sa me keka kasanyi na to da jire wo. Na onya ni mu ahotoso. Ni ne ko banyina sa wonya do bi mame. Menim ene ne wo afi do no to no mutu se. Peso ye me ho ade. Obedo me. Sa. Yes, Miss. Sin na ni esi ajiafa. Ono kro ka cheme na ne ho popo. Kofi ni agi so be ware o. Minimu dase sa o to do ma wontimi nya hwe. Kofi wo fo papa. So ya bete. Ade. Ejuma na wo yi na wo fo. David. Ya bede. Awale le so be bede. Isabella mo ye no. Ampaf. Ye. Wani jasi ya na we. Me basa be ngona isa ye made no. Ma eta kokon so no. Twani aje na. Me kura be ho me bobre. Eno wani je mu de anya kura. Me ni je me ni bo so nye. Enyi nya se bufu agija no. Fa bi ka ho na me de me ho ani ji ni. Mo wani nje mo so ha. Na ba de ti mo ware. Enche. Se chiwanya oba oso ware. Me hu ni me bi mbacho. Me de metima kan no. Se bi mebu be. You see what the worst situation. Hey! Hey! We didn't a bone cruddy. Sabana fusemwa, eba kwada no nkatibone no abetinam, no ototo montem. Sewa,
Wachivo fe wache kwa blabena ma kwa sidaka kroja ya soshi. Ya uye jeniyo. Enungu ya sebe kwa wijino.